John Dramani Mahama wɔde nsɛm wei sɛ nyinaa no ɛtumi ɛbɛto dwa. Na abusuafoɔ n'ano sii yɛ apɛ, ɛna wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ panyin paa yɛ ɔno yɛ twerɛfoɔ ɛde ma ɛyɛ Conference of Regional Imams of Ghana, Sheikh Suala Abdallah Kwanda, wɔn nso ne deɛ no kakra yɛ a wɔde sɔɔsɔ no ɛne sɛ wɔnom ɛnhwɛ na saa coup coup nsɛm no deɛ, obiara nyi mfiri ne tiri mu, na aban no a wɔwɔ soɔ no, wɔsrɛ no sɛ ɛnɛ ahohiahia yɛ ɔman Ghana man wɔ mu no, wɔnhwɛ ntoto nneɛma sɛ bɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama saa nsɛm a kyɛ sɛ ɛno nso tɔ da bi a ɛkɔ amanfoɔ tiri mu no, wɔbɛtumi ayi ne nyinaa ɛde afiri hɔ. Afei yɛbɔ awura mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu. Abusua, ɛnkyɛ koraa na kyɛ sɛ NDC amanyɔkuo no wɔnom krataa yɛ a wɔnom de aba abɔnten no ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a, October bosome a yɛasi mu yi ne da ɛtɔ so 28 ɛne ne da ɛtɔ so 31 no, wɔnom de si hɔ sɛ bɛyɛ a ɛmɛ bosome no mu wɔn kɔto aba eyi wɔ bi a ɔbɛkita frankaa ɛne wɔn bɛgyinagyina ɛwɔ mpɛsua mpɛsua ahodoɔ so ɛwɔ mmarahyɛbadwam wɔnom edin mu no. Wɔsɛ mpɛsua no bi wɔ hɔ a wɔnom ntumi anto aba no nam so nti no, wɔnom ahyɛ saa da wei sɛ de ama wɔnom, na ebinom ɛyɛ Gomoa Central yɛn no ɛwɔ Mfimfini mantam, afei Amenfi East, Tarkwa Nsuaem, Evalue Adjorlolo Gwira, ɛno nso so ɛwɔ Atɔyɛ mantam mu, ɛna afei Akɔntɔmmra yɛ no so no ɛwɔ Atɔyɛ Atifi mantam mu. Na wɔnom nsɛm a wɔn ka nyinaa no ɛne sɛ Nyame yɛ adom a, 31st October ne deɛ wɔnom de bɛyɛ Odododiodio constituency hɔ yɛn no ɛwɔ Nkrapompon mantam. Ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a Gamanya Gamanya wɔ no yɛ a wɔn no mpɔtam hɔ no, ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ bi ɛba abɛkɔ so nti no, ɛno nti ɛna wɔn no deɛ no anaasɛ wɔnom deɛ no watwe ɛde akɔ saa da no. Na atwerɛfoɔ panyin ɛde ma NDC amanyɔkuo no, yɛwura Fiifi Fiavi Kwetey, ɛna wɔde saa nsɛm wɔ nyinaa no ɛto dwa nnura da, na wɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a, party atetenafoɔ yi a wɔn wɔ mantam mantam ɛne ɛyɛ wohwɛ mpɛsua ahodoɔ no so no nyinaa na wɔnyɛ wɔn afa mu deɛ sɛ bɛyɛ Nyankopɔn yɛ adom a, ɛnhyehyɛeɛ ɛbɛtɔ n'akwan mu tɔtee na basabasayɛ bi nso ntumi ɛma ɛnano fiada ɛne nnura ɛna wɔde si hɔ a nomination forms wɔka so obi ɔpɛ bia no wɔmmɛyi bi, na wɔrehwɛ anim sɛ ɛda benada ɛne ne wukuada soɔ no ɛna wɔbɛhwɛ ayɛ vetting no. Wɔwie a, na October 14th no, appeal biara wɔ hɔ, nkyiniwahyew bi kɔ obi so a, na ɔno nso de aba ansa na saa ɛda October 28 ɛne 31st no ɛbɛsoɔ, na ɛsɛ wɔn nyinaa no ɛtumi akɔ so ama abatoɔ no so no ɛho nsɛm no ɛtumi akɔ yie. Abusuafoɔ, waso gu so a wotia anɔpa no nsia berɛm kaseɛbɔ ɛwɔ Sompa 93.1 kasafidie so. Bere koraa na Kumase akyi no ɛyɛ Sompa 98.9 Sunyani, ɛna Nkranza Sompa 90.7 ne nyinaa da ɛretwa gu wɔ hɔ. Sompa TV no nso yɛyɛ live ɛwɔ hɔ. Na yɛmmrɛ Kumase ha sɛ nom ECG foɔ nso akakye Mrs Ɔfɛ Awuku, wɔn nso so wode w'ani kyerɛ mu wɔ Kumase ahensan ɛmɛnsini ɔfisi ɛwɔ hɔ de ma ECG adwumakuo no a wɔn ɛna ɛyɛ panyin paa ɛda ano, wɔato n'anum tuo ɛde nsɛm bi ato dwa yɛ a wɔrekyerɛ sɛ ahensafoɔ ne Kumaseman nyinaa no wɔnhwɛ nka wakoma nto wɔ yɛn fi sɛ yɛsi deɛ wɔnim ko no ɛna yɛde ne gyina twerɛ no ano, yɛde gya wɔn so a ne yɛde asoɔ no. Nti no mpanyinfoɔ de wɔn adwuma no ahyɛ wɔn nsa deɛ, wɔbɛyɛ sɛ anyinam kanea no ho nsɛm no ebɛtumi akɔ yie ɛde ama adehyeɛ, na wɔsɛ wɔka ne nyinaa sɛn no ebɛtumi aba sɛ putupuru mu no wɔhaw bi bɛtumi aba. Ɛno nti biribi sɛɛsi a yɛ a wɔnya abotrɛ ɛmfa ma wɔnom na wɔayɛ nsiesie ntɛmpa so ɛde ama wɔn nam so nti no biribi akɔ so tɔɔte ma obi anya ne kanea ɛde adi dwuma a ɛwɔ sɛ wɔde adie ho. Wɔde nsɛm wɔsɛ nyinaa ato dwa wɔ abere a wɔyi ɛda baako sii hɔ ɛde yɛ wɔn Customer Appreciation Week yɛ nam so nti no, wɔto n'anum tuo ɛde kyerɛ nsɛntwerɛfoɔ. Yɛnkɔ na Mrs Ɔfɛ Awuku ne nsɛm no yɛnkɔ tie bi mmra. Yɛ cherish customers mɛtumi fo sɛ montua mo bills no promptly ɛma yɛn, ɛfiri sɛ moantua a, adwuma no yɛntumi nyɛ. Sɛ monni hɔ a, yɛn ECG, Electricity Company of Ghana, yɛ so yɛni hɔ. Nti yɛsrɛ mo, monom yɛn sɛdeɛ moyɛ daa no, na wei deɛ yɛpɛ sɛ moma ahokeka ne ɛkɔ soro kakra, ɛfiri sɛ womfa kaa ɛna woakɔtua wote fie. Nti no as frequent as possible no, yɛsrɛ sɛ montua mo light bill ɛma yɛn. Afei nso so no Ɛɛ, momma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ biribi te sɛ illegal connection, yɛbɛyi yɛn ho afiri mu. Because saa nneɛma wei nyinaa ɛma yɛn adwuma no nkɔ so. Obi bɛba, ma me kakra bi na menyi ɛɛ air condition mfiri mu ma wo. Ma me kakra bi na menkyim ne kakra. Electricity company yɛsɔɔ mu a yɛnni wo ho agorɔ. Ɛnnɛ yɛyɛ customers appreciation day nanso ɛduru hɔ a wobɛka sɛ nyɛ na yɛ appreciate wo ne ɛsrɛ wo ho. Korɔno deɛ ɛnyɛ, momma yɛn nyinaa sɛ yɛyɛ aman papa yi, yɛyɛ ɔman ba pa yi, yɛnte yɛn ho mfiri saa adeɛ no ho. Yɛsɛ nso so yɛaka o, yɛsɛ ECG goes cashless, yɛntua sika. Nanso so yɛanom bi nenam, wowɔ hɔ a na yɛafrɛ wo, maame, ne abɔ wo din, yɛabɔ atema, wo meter, nyɛ na wogye meter wɔ ECG no, wo se aah, yɛse wo meter no ayɛ ready, nti send 2000 brɛ me. ECG, mepaatwɔ yɛnyɛ saa, Electricity Company of Ghana, yɛnyɛ saa, obia nni hɔ a ɔbɛka sɛ sɛnde sika no brɛ me phone so na wo meter ayɛ ready. Mmom sɛ wo download app no a, app no bɛ alert wo sɛ wa process wo meter, the meter is ready, go and pay. Na ɛnyɛ nipa na ɛbɛfrɛ wo sɛ fa sika no ɛbɛto me phone so. Ɛnnɛ amanfoɔ redi dwirim, enti yɛmma yɛsoso yɛn ani nna hɔ, ɛnyɛ sɛ ada biara wɔn de yɛn sika ɛbɛgya nan. Abusua deɛ ɛtee ne nkan yɛ Owura Yere Ɔfɛ Awuku, wɔn de wɔn ani kyerɛ mu wɔ Kumasi Ahensa Mansini Ɔfise yɛ no wɔ ɛyɛ ECG adwumakuo no a wɔn yɛ General Manager wɔ hɔ ne ɛkɔtie no yi. Afei yɛda so agyina mu wɔ Asante Mantam kuropɔn Kumasi mu ase nom na yɛde ani rekyerɛ mu wɔ Race Course. Na ɛhɔ no yɛ bea bi a adwadifoɔ mmaa ne mmarima na wɔnom wɔ hɔ. Wɔnom de nsɛm bi aba abɛto dwa. Ne nyinaa no ne sɛ wɔreto wɔnom tuo aka ne plane ɛnyɛ plane fa de akyerɛ amansan nyinaa sɛ nansɛ wɔnom ate nsɛm bi sɛ ɛyɛ Bantema afei Suame ɛne Race Course adwadifoɔ no bi nkabom kuo bi wɔ mu a wɔnom aba abɔnten agyina saa ɛyɛ dɔm mmiɛnsa wei sɛ nyinaa nan mu de nsɛm bi ato dwa sɛ wɔnom deɛ wɔreto wɔ akyitaeɛ de ama mampanyin abɛdiakyire Yɛwura Bawumia sɛ wɔno na wɔretaa n'akyi sɛ NPP amanyɔkuo no wɔnom nso so November 4th ɛneɛ dwumadie kɛseɛ yɛ ɛda wɔnom anim presidential primaries no wɔnom de wɔn akyitaeɛ ɛrema wɔnom na ɛno na ɛyɛ race course adwumayɛfoɔ anaasɛ adwadifoɔ ɛne Bantema ɛne Soame wɔnom nyinaa resa wɔnom nsɛm de ato wɔnom panyin paa Maame Kyerɛwaa anim sɛ ɔmmɛka nkyerɛ amansan nyinaa sɛ Saa nsɛm no a amanfoɔ bi de ba dwa soɔ no, ɛyɛ hurodohuro adansɛm. Nokorɛ bɛbɔboa baako koraa nnim nti no, wo a wobɛteɛ biara no, bɔ no bɔngalate na fa to baabi. Wɔnom deɛ, wɔwɔ ahohiahia mu nti no, wɔnnyae ɛno nto hɔ na wɔnsan mmɛyɛ nneɛma a sɛbi ɛsɔn, ɛnsɛ na ɛmfata berɛ yi mu, firi sɛ mpanyin se yɛyɛ deɛ ɛhia ansa na yɛayɛ deɛ ɛfata. Yɛnkɔ na Maame Kyerewaa, adwadifoɔ yɛ a wɔkasa de maa wɔnom wɔ Race Course no, Yɛnkɔtie n'anom nsɛm no bi mmra. Obia bo, Alankachi bo, do bɛbɛ bia, yɛde atɛkyɛm 8 years, yɛasoa apampamu afidie, yɛnhunu hwee, enti yɛde yɛne wɔ bia, do bɛbɛ bia, yɛbɛ bɛbɛ bia. Ɔbɛbɛ biara yɛn nana daworo ɛne yɛdidie, enti deɛ ɔbɛbɛ biara yɛpene so. Yɛde yɛn ka sɛ yɛpɛ wei anaa yɛpɛ wei, yɛtumi kyekyɛ mu. Yɛama dwom a yɛnnidi, enti adaworo ma deɛ ɔbɛbɛ biara yɛkura mu, yɛde yɛn nsɛm. Yɛyɛ ne sɛ race course foɔ, yɛda sɛ ahomakye Awurade ama yɛ ahoɔden ne yɛaba ne yɛba bɛyɛ yɛ adwuma. Yɛn NPP kuo dada hɔ nom de, yɛnim obiara de ɔbɛba biara, yɛda sɛ waba. Yɛnim obiara, yɛnkaa hwee. Yɛsrɛ Awurade sɛ ɔma yɛn kwan ne ahoɔden a ɛbɛba a yɛne mma bɛnya deɛ ɛbɛdie ɛno na hia. Dabi ɛwɔ yɛ atɛkyɛ, ɛno ara ne ɛwɔ nti yɛnkaa biribiara. Yɛte atɛkyɛ mu. N'ahema adaworoma ne yɛdidie. Yɛbaa ha yi, yɛte atɛkyɛm. NPP yɛdi akyire, yɛkɔ yɛba, yɛhunu biribiara. Yɛdeɛ yɛnim obiara. Obi ba o, obi ama, yɛdeɛ dabiara yɛte deɛ yɛteɛ. Yɛama yɛ dwom a yɛdidi. Yɛama dwom a yɛdidi. Wɔn mu kyɛ wɔn sika, wɔn ama yɛ. Abusuafoɔ, deɛ ɛtee ne nkan ɛyɛ race course adwadifoɔ yɛ Maame Kyewa ɛdi ɛdɔm n'anim ɛna wɔnom so ɛfrɛ nsɛntwerɛfoɔ a wɔde nsɛm wesei ɛto yɛn. Afei yɛn kɔn mu ɛ na yɛnwura mu ɛwɔ ɛyɛ mpanyinfoɔ bi nso nsɛm a wɔde ato dwa. Na wode w'ani kyerɛ mu wɔ nkɔsoɔ hene yɛ a ɛnnɛ yi wɔasi no adwa foforɔ so koraa wɔ Swedru Nsongo a Mallam Issa Gyamfi yɛ a wɔno nso di kan. Wɔde afotuo bi akɔ de ama mmabunu yɛ wɔwɔ ɔman yi mu, ne titiriw ne Nzongofoɔ mmabunu no. Ne nyinaa ne sɛ wɔse wɔahwɛ kan ahu sɛ, sɛ yɛreba abɛto aba a wobɛhu no na amanyɔfoɔ afa wɔnom nnommum. Esiane sɛ daa ne daa no wɔno wɔsusu sɛ Nzongofoɔ no amanyɔfoɔ no susu sɛ ebia wɔnom yɛ heeheefoɔ, wɔnom na ɛne yɛka sɛ yɛnkɔ a wɔnom bɛdi akyire, ɛno nti no na wɔn de wɔnom sika kakraa bi, feaa bi te sɛ anomaa anum anaasɛ ɔwɔ senglɛte na yɛde akɔdaadaa wɔnom, ɛneɛ monkɔ gym nkɔpagyapagya nnadeɛ ne yɛn mmatiri asisi yɛn mmatiri so na ayɛ gengan, ɛneɛ wɔɔba a mɛtwa man na woredwane, ɛno ɛna ɔse yɛn mpɛn pii no ara no wɔnom de yɛ basabasa ne nneɛma a ɛnsɛ ɛmfra, ɛno nti no Wɔde afotuo akɔ ama wɔnom sɛ adaworoma, wɔnhwɛ na edin pa yɛ a ɛyɛ Moslɛmifoɔ no wɔ no, wɔntumi mmɔ ho ban fisɛ din pa wɔ hɔ yi no mpanyinfoɔ se ɛyɛ sene ahonya. Wɔsan de too so biom sɛ wohwɛ yɛ Wura Kɔmhyɛni Muhammad Salale Alaihi Wasallam a, wɔno ankasa deɛ ɔhwehwɛ nyinaa no yɛ asomdwie. Asomdwie na wɔde gya Moslɛmifoɔ nti no Wɔnhwɛ nna suban pa adi ma ɛno nyɛ nsunsuansoɔ wɔ adehyeɛ ne ewiase nyinaa so. Mallam Issa Gyamfi, yɛnkɔ tie ne nsɛm no bi. Foɔ nyinaa ase wɔ Accra West meda wɔn nyinaa ase. Meda ahemfo no ase, meda Mallamfoɔ nyinaa ase sɛ wɔde saa animuonyamhyɛ yi de ama me. M'ani nda, na nokware ni, mebaa Islam som mu a, Madi dɛw paa asen obiara. Sei nti ne sɛ, mewɔ Kristosom mu ansa na meba Israelsom mu, na meba Israelsom mu mahu difference a ɛwɔ ɔsom mu, sɛdeɛ wɔn agye me awaawa atu. Nyankopɔn ɔnhyira wɔn. Afei nso m'anisoadehunu ne sɛ mɛboa ma Zongo nkɔsoɔ akɔ so, na yɛn sukuu, yɛn makaranta nyinaa no ayɛ krabɛhwɛ. Zongo youth ne sɛ, momma obiara mmɛdaadaa wɔn. na wɔmfa ɔkaprɛ mmɛma wɔn, na wɔntwe asekan nkɔ nkɔko. Na nipa ko a ɔbɛba a ɔbɛyɛ saa no, wɔnka nkyerɛ no sɛ ɔmma ne ba ndi wɔn kan na wɔnkɔyɛ saa ade no. Mma wɔnkɔyɛ akyiritwa asɛm biara wɔ kurom na ɛnsɛe Zongo no din. Makaranta no, mɛyɛ quiz ama wɔn na yɛatumi anya best students fo, na Nyame yɛ adom a, yɛde wɔn bɛkɔ Saudi. na wɔakɔsua adeɛ na wɔn nso aba abɛkyerɛ wɔn a wɔwɔ aseɛ ha no. Na dɔkta bɛhwɛ ne nkwakoraa no, yɛwɔ ebinom a wɔntumi mma asɔredan mu koraa, enti mɛpɛ mobile clinic a wɔbɛba zongo zongo no na wakɔhu wɔn na wɔaregister wɔn nyinaa na every week biara waba abɛhwɛ wɔn wɔ fie na mahwɛ atua wɔn ka. Abusua deɛ ɛtee ne nkan yɛ Mallam Issa Gyamfi. Ɛɛ wɔno na saa berɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Suaduro Nzongo a wɔnom abɔ no nkɔsoɔ hene sɛ Mallam a nkɔsoɔ hene yɛ ɔno wɔ Suaduro no no ɛna saa berɛ deɛ Nzongo wɔnom de no asi soɔ sɛ wɔnhwɛ na wɔntoto nneɛma ma Kramosom, Mozrami som ne Nzongofoɔ nyinaa nso no asetena mu no yiedie ntumi nyɛ wɔnom kyɛfa. Yɛrebɔ awura mu wɔ akyerɛkyerɛfoɔ deɛ mu, na nansa yi ada ne ɛno akyi yi ara no na wɔnom de sii hɔ wiase nyinaa na Ghanafoɔ yɛde yɛn ho hyɛɛ mu bi. Ne nyinaa ne sɛ yɛrehwɛ sɛ ɛbɛyɛ a kwan pa a akyerɛkyerɛfoɔ nso no mpɛn pii no ara no wobɔ mmɛmha sɛ no mu a ɛne wobɛwura kyerɛkyerɛni bi dan mu no ɛne ɛsɛ sakatuu. Wardrobe koraa a wɔde ne nneɛma bɛgu mu no wɔnni bi. Baage koraa a ɔbɛbobɔ ne nneɛma de agu mu no bi wɔ hɔ a wɔnni bi. Wode w'ani kyerɛkyerɛ mu wɔ yɛn nkuraa nkumaa no mu a, ɛyɛ a na ebi asetena mu yɛ den, deɛ ɔbɛdie koraa no, ɛyɛ a na akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm. Ɛnneɛ light koraa a ebi de bɛdi dwuma aboa ma adekyerɛ yi a wɔrekyerɛ no atumi ahyɛ no kutupa ama no anya nimdeɛ mapa de akyerɛ no, ebi nni hɔ. Ɛno nam soɔ nti wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɔman Ghana mu ha sɛɛ no mu a yɛrekasa yi no, yɛsɛ akyerɛkyerɛfo dodoɔ no ara foɔ no, ɛɛ wɔnom de wɔn ani akyerɛ mu wɔ aman ahodoɔ so. Obi akɔsiki greener pasture. Yɛse asetena mu yiedie wɔ hɔ yi no, Ɛyɛ a yɛse yɛba wiase yɛamfa hwee amma, yɛkɔ nso a yɛmfa hwee nkɔ, nanso no ewiase nananom nso na ɛka yɛse wonni sika a wo ti no ɛyɛ a na akɔ akɔyɛ sɛ aboa dwan ti. Ɛno nti na ɛkyerɛ sɛ wɔnom se wɔnom ɛntena ase firi sɛ wɔnom brɛ wɔnom ho. Kyerɛkyerɛni bɛsɔre ahomakye koo obi bɛtwa nsuo afa kodoɔ ansa na watumi akɔ akɔduru baabi a wɔrekɔ akɔ akɔkyerɛ adeɛ nanso no ɛbɛwie akyire wakatua no fia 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 fia. Nneɛma a ɛbɛtumi aboa wɔn allowance ne wɔnom books ho nwanam kakra nkakra no aban no da biara gye sɛ wɔnom kɔ demonstration ɛne yɛkɔ strike ansa na ebia aban no atua de ama wɔnom. Wɔse ɛnya ntɔ a ɛnyɛ ntua. Pam na ɔtwa no ɛno ara ne makye no nti no wɔnom agya adekyerɛ no de kɔ. Na ɛno na mpanyimfoɔ bi a wɔnom wɔ mɛm ase nom ebi de bɛtoto dwa sɛ nea wohwɛ mu koraa mpo no a nnipa bɛyɛ sɛ 40,000, 40,000, na wɔyɛ akyerɛkyerɛfoɔ a yɛreka sɛ no wɔnom atumi atia wɔn akyi kɔ aburokyima mu a wɔnom kɔ akɔpɛ adwuma bi ayɛ. Nanso ɛno ada wɔ aberɛ a yɛn ankasa yɛn nua bɛɛma Yaw Boamah Libya Bɔga wɔtenaa ɛyɛ Ghana fapem dwumadie adwa so wɔ Sompa 93.1 kasafidie so no ɛna wɔne panyin paa bi a wode w'ani kyerɛ mu wɔ Asante mantam ha sɛ no ma ɔyɛ titenani de ma Ghana National Association of Teachers di nkɔmmɔ Yɛwura Prosper Takyi ɛna ɔne no twetwe nkɔmmɔ na ɔbisa no sɛ asɛm a ɛbɛtɔ dwa yi ɛyɛ nokorɛ? Yɛwura yi nkɔka bi nto so a wɔse asɛm no nyinaa no ɛyɛ nokorɛ nanso no asɛm koraa po a wɔka sɛ ebia saa 10,000 ɛna 40,000 no koraa nnipa no koraa wɔboro ɛno nti no sɛ aban no rehwɛ na wapɛ biribi pa bi ayɛ de aboa akyerɛkyerɛfoɔ a wɔse ɛberɛ no ara nie Ɛdɔn no nie, wɔnyɛ nyɛ saa deɛ a, ebi mpo afoforɔ bi a ɛka ho bɛsa atia wɔnom no akyi. Nti na ɛba saa a, na wɔmmɛn yɛn nkyekyereeɛ ne yɛn mpagya a yɛpɛ no, na wɔ hefa? Ɛfiri sɛ nwomasua wɔ hɔ yi nom, ɛyɛ a na akɔ akɔyɛ ɔman bi akyiri berɛ mu nti no, saa akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn ba abɛkyerɛ nkwadaa adeɛ ama wɔanyini abɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ, abɛnyini abɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ, alɔyafoɔ mapa, ne nɛɛsefoɔ, Nnwuma ahodoɔ, business men and business woman, ne yɛ ma wɔn nyinaa kɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ Ghana yɛnhyɛ da nni fapem titiriw bi a daakye no yɛn nsa bɛka nti aban no nhwɛ na wɔmmoa akyerɛkyerɛfoɔ ma wɔn asetena mu yiedie nso no wɔn nsa ntumi nka. Wei yɛ Yɛwura Prosper Takyi ne nsɛm a wɔde too dwa. Abusua yɛnhwɛ na yɛnkɔ Facebook, mo messages kakra yi a mode aba no yɛnkenkan mfa mma mo. Eh Lawrence Fodjo ɔse good morning Sompa FM eh good morning to you too ɔse wɔhwɛ yɛn ɛfiri Saudi Alabia Lawrence yɛdaase papaapa yɛ akorɔkare Junior Tiero wɔno nso se eh Sompa eh yɛn shatta the whole Ghana wɔse nneɛma ɛkɔ so nti no ne deɛ yɛ a wɔde ɛbaeɛ no no wɔse Ghana ha sei nom deɛ eh sɛ wopɛ obi a eh wɔbɛtumi agyina mu 2024 no a na kyerɛ sɛ Doctor Frank Lenkyi na wɔn nso so ɛwɔ sɛ wɔnom de ma no. Blessed Sun 2PM yɛda ase. Abɔdeɛ Christopher me ankasa eh me course mate ɛwɔ Otec eh School of Journalism and Communication Studies. Mekyia wo papaapa Assembly member yɛ ɔno ɛwɔ biem so number one. Bro wo hwɛ yɛda ase. Abusuafoɔ yɛna mo nyinaa yɛ a mode mo messages baeɛ no ase. Yɛgyina ha sɛ nom na yɛakra mo yɛda mo ase. Eh yɛsɔre so ama dwumadie yi a aka no atumi atoa so. Yɛwura Asante Yeboah Benedict yɛ Samufoɔ panyin. Ɛkɔ bɛgya sese mprɛ ɛna Kevin wɔn na anɔpa yi wɔnom atumi boa meɛ. Me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah. Yɛsɔre so ama dwumadie a aka no nyinaa no atumi atoa so de ama mo.